okayfm 101.7. Yensem Troni Kwabena Fori Eastern Regional Correspondent Edima OKFM. Memo Achano pay. Tickets here, me just want to pay. Nabokodi. Tickets here, Yamiadum. Ahonamuni pa. Na asamwa esi wo Akyem Batabi me nipa bi ahwere wo nkwa enom ne ade no. So far ehun nkoma kosisai aproba amabo wo mu. Yo Kwame fiti anura no pa mo hyase satwa so eyi nipa ni bia na ebo enwumre no nsia pepepe na empenifo a omohwe se omo betime di sa adwuma ni nyina de omo adwuma eba wiye echema ene enombesa atwa so ndia no pay ukopimu wo a omasa ba omo best park omo mfidie no na omasa hyase na asat enu enwumre no nsia empenifo eja adwuma no akohome no na enipa 24 eye eduonu enan eno motimi ayi wo mo na eduonu nan no emu 16 eye 16 mitire edu ensia no na chesom de omato anananom ewo nsie do ena emu nkron no omato anananom wo nsie do a mechese eye 16 no emu enkron eye 9 eye ma ena afinso emu enson eye 7 eye mema na omo atimi anya omo nti edidi ma omo nkwada so kita omo de omo ye nwotwe eye 8 na nokra no emu ba ko de groni beka so critical condition pa sanse na we prepare nti ambulance service no omo ye adwuma pa omo tam no de ni tumu de ne ko forudia me no ka say de odaso wo ho a oja yarese anopa ye frɛ no na chese ne ho ya anesa nti sana na etie na enu anwumre no ebo be se nonum de ekọ ni no nsiamu ho na eye papa na asori ne ye ne dia eye prophet na kwa Isaac ono nkasa eba be pie mu na kwame eye sempa papa utumi se na ho odin ankasa enhyeda NCP nti wo ba nyina yikitikita ni mu a wenhyeda ni ahoden papa ena wanyini kwa nanim so kakra nti ama ahoden enhyeda ni ono ankasa nso se de edi nkan eka na enra no na wayare be se bosome ba ko a ahoden no enhyeda ni ho oba na ke pese ye benen ye ne bedi nkomo kakra fa ho nenso so ye nya kwan ne sanse wo chirema nya de se obekasa sisi obekasa mre papa mu nti no enya de se otimi ne ye kasa nemum empanifo ministers jojohuru omunyina be pie mu enra omuguso omo ye adwuma na no penso omuguso nti kwame de ekoso no Na baabia ya prekodrei enipa ne bi wo ho a wo mo eda so te ase ana bia wo mo wu o mo hyemu kwame woni eye asorefo na wo mo wo ehonomo efiti enene nansa asem ni si ye ni di nkoma omo nkasa omo hu figure potia na omo wo edan ni mu esanse ebi esusu omo chema na omo ye eduosia enan ebi nso se omo ye eduosia baako ena ebi nso kra ka eduosia enum ede ko ne eduoson eso na enum ena omo wie ye no ene eye dan ni bu egu fom wie ya yekopie ho no asofo nkitwa no omo wa adoma bi ani omo bo ani omo fa bo mu kran ema omo a omutimi edwane ye no ebepie mu wo honom ema ye kan omo eti se yemfa ne se number omo de maaye no mpo se eye correct se ebia 61 and 64 na ye kan omo ana omo etimi edwane ye no na omo ye 28 eti se okoti free ma na de aka no edoso pa eti se uti 24 na enra yitimi yi wo mo na ebi ewu ebi enya nkwa no efi mu anache se still ebi mo eda so shefom ena impo no ebeye se anase misusu se yentimi nkansi ni pi matan wum abatan ni bi wum enti ebeye se na ebi nso ekita akwala isa se eya na ne nansa asem ni si en ankasa na akwala no wadi mfie be se 7 years ono no otimi edwane ya na se ne maame soma nti ne maame soma na opie ya ne se dan no ebu agu nti se sakwala ni wo mu ene na chese enkwala nso be wo nanso yentimi nkanzi ni pie san se fiti enane nansa omo ye adwuma na de be pie enura ne no yenyi akwala bia ewo emu na mami hwade
nipa bia ba wo mo so kire se e bia wo mo ade hye e ba sorry e wo ho na wo mo so ehuru wo mo nte wo mo nka Kwame sa pepepe na ene oba ubepie mu ho a ya rehosem titru ni enra no ya rehosem pa omanfo bi a mu fifi empatai mu anom ya ase atenso aduru aguna so aduru omu nyina bepie mu ho no a ene omu bepie ho na jadwonkwa na omu twa isunku an sanse omu kire ma omade hye ekra ebi on so omu ba omu animu ho na ne yi omu nua ba na nua be ma we sebi wagya ne nkwam anase watwa na nanom onsi odo ne yi no na yekitikita ne de na kotu rubber ma chekere no de ne ko na chese esunku a ene small girl bi a wanya bese emfisia na aduenu enan ono se ene ni din komo na reho se mesan se ni sister okita akwala ketwa ono nso bebo mpa ni bia ogya ne ba na ofie ma no den so reho se ne se obapie ona chese ono nso so shedan na se a ewia no mutimi yi no ene na uso ni mu aye nsokra na ayesu nko a awrehosem na mehwe yeti se posifo afre sofo na kwa Isaac se sano sabe na yenso yeti no nenso so enokwase mo pa ni se papa no efiti bese 4 na meka se obepie mu wo ho no manase no numu adiko no nsia wa papa na nkasa bepie mu wo no na nya de se police ni bia ekita ni mu ana afi so obaaye no ne dan nanim na obetena ne dan no wa sorry dan no ho wa enimu pepepe na obetena ene o table so o ti akonya so na table si na enim na odi ni ti ebutu table no so ene opegya ni ti a utimi so odi areho pa o so ni ti a na osade ni ti ato so nti nya de se police for eso ni mu enwumre na ye fi ho nyina no ye fi ho a no oti ho no enti bia ahomate anase enwumre kura no mo fa ne de a ye ntimi ensi ni pi nanso so efiti enene na nsa atem ni si de be pie mu enwura enwumre no nsi a ye pie ho ye fi ho ne de na a police for emfa ne ngoye okayfm I see na mama hwe dan no ebi si etoaso nan ebi si num ebi si nsia ye hunu etoaso sai pa nkoma woni manfo won potem wadi kwame dan na kasa de mi a me no kasa da bia mi twam wo ho ena yedi yakọ no makoye ade kakrada ena woni o manfo wo ho anasa asorofo no nsusu di nkoma dan no etoaso enum na ninsia so nanka opeja eno no pillars ena wasisi anka obepeja the nam tempenifo abeti no won ni na se onja dan ni si omuchema osidu 4 floor no ena penifo ka se dan no be bi esi na yensuom afenso esododo ana wo hwekora na anwea na omudi si no cement nhye da anim ene enura no bepie wo no ma na minister mu nyina bu ofupa say blocks ebubu nyina ayem futuro nko a cement ba kokora anim nti no kora ka on na ahodi nim enti eda no 5 na the top 6 no ena nanka ono opeja wanya ampeja say omobo ne kokko se onja nti enye enan ena enye miensa se de omanfo ne kekam enum a osi de etoaso ensia na mama hwe edan wo yi no se ukone se utu se edan yenye bebu a uye pillars na bo se kakra ubehwa na bia ha adwa kakra wo mo nkoma wo no madi no obi anka se wo mo hunu saade no na mo kan se bo ya so from se munyaje ewrade nse kuram kwame district engineer yenini edi nkomo enura kakra wo fa ba bi no no nsu kirema onu mpokra ba ho ebebo okoko se edan no se de esitie no ebetimi abu ezanza hoodin bi anim kotira kura fa ho na propre enu ntinu nke be ya nkomo enja asori omuko wo mu no nenzo asori fo no ene asofo nkito ni bi ka se nyame ne bonipa ho ba nti nya de se nyame be hwema asori da na timi ebu akun wo mu na omunso ntiremu se eda na bi amu wo ho mu hu crack bi anase omunya na ntie se pese bu ana bibisa enti kokko bia ni hono ma eba ya wono manfo na nasa asorofo ni bi di nkoma omo beka se omuhu ya na se omo de omo ka ne se eye nene na nsa na omuhu ya ne se ebu akum ni pasa eye sunsun sare wo
Kwame asọrọ dị ẹhyẹ ase akyẹpa na maame nka brief history ketewa bi. Asọrọ no ẹhyẹ ase no na eni ẹyẹ Akyem Batabi hɔ nom. Na wɔ Akyem kuro yi bi a mempɛsɛ medi din ne bɛto dwa sisi ana ɛhɔ no yɛnya ne ntiɛ sɛ baabi a wɔkɔpie mu no ɔmo pamo ne fi hɔ ɛsiane sɛ ɛntete a yɛtete na meka yɛntimi nka nsi ne pi ɔmo kyerɛ mu a na papa no ɔhyɛ aseɛ no sɛdeɛ na ɔsi di ne dwuma no na emu ɔwerɛ mu ɛsiane sɛ na asɛ nipakum ne nneɛma basaa ɛna madi nkaka yɛntimi nka nsi ne pi ɔnte sɛ policefoɔ ankasa aba mu eti deɛ yɛyɛ teɛ na sise meka ɛde ato mframa mu no na ɔmo kyerɛ mu adwumadi a odi ɛwɔ hɔ nom na ɛnsɛ mfata enti ɔmo pamo no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔno ankasa na ɛsɔre firi hɔ ɔmo pamo no sɛ ɔhene ne kyerɛ mu a deɛ ɔyɛ no nyɛ adeɛ sɛ ɔmo ne n'ani esi ha anaasɛ ɔbɛtumi no atena eti ɔde fii hɔ no ɛna ɔde baa Akyem Batabi a obesi saa dan kɛseɛ no na ɛdan no Kwame ɛso paa yie ɔkyerɛ mu a ɔsɛ ɔsi saa dan no ama na twa asɔre dan bia ɛwɔ Africa eti mingi ni sɛ asɔre dan bi wɔ Ghana ha na sɛ Africa ha no ma yɛbɛtumi de atoto sɛ saa ɛdan kɛseɛ adwira gu fam aku nipa yi bɛda se kwabra ofori amanfo yɛ ahwɛ ho yie wae Kwame bɛda se mɛhwɛ me ho yie paa mate bye Kwabra fori ɛyɛ Eastern Regional Correspondent Edman Despite Media and NHK OK 101.7 OKFM 101.7